Ebusiafo bi di kan eboman ho ba se ene yano ene TANOBOASE eho ana ye kwa akosua mpanyinsem afri tano abosoma hodo a ewo Asante mem ene Ghana mem ene ewiase baby a ebi ewo nyina sabre nananom adaroma ene Nyankopon kwame wodi ho afofi amaye na ba bedu tano kwaye kesie num ebusia ye kotano num ho na ye ne o makwa akotwetwe nkomo na yakohunu ni tuamu ni ewom enema ewomu a esese uhunu enema ewomu a esese usua enema ewomu a esese wote enema ewomu a esese the kingdom of Asante ye de bro maka kire o se yesiase ya na ye adesua bre midin Kofi Kakare me na nyina na eko na ene yakọ akosua de ne ahwese de enema nyina te na afe waja bi de atu kotokum na ye de tohonum abeyese abakosem maka kese amamre ene amane de yentunase nananom se de hye no so amfanse honum a efrito edonti kame ho na yenko bebia TANOBO no ankasa wo a edidin TANOBOASE no ebaaye no na yenko nkosua de ebusanfo kame ho na yenko medika ka cho say high the kingdom of Asante amamre fie amane fie nipa a efa amamre ne amane ho de ubenya na ye the kingdom of Asante ebusan yenko de nkosua de Ebusanfo bidikan bo mamane se ne yeko TANOBOASE abotan num ho yaba bedru abotan num honum na eho abo controversy ne suman ene nani esese me kona me hwese de abotan no ete ene niam ewom na me ka kire wa makase me se me nkase yese abotan no bi ana wo ha sei no ebusan me hwehwe na de mehu no me de aba betoa mo aha efeyie debusia sade medika no di nkomo no botan num ana yaba bedro no abotan no na etintim honum fefefe na makase yebesua de ye won niam bebre a yebema wo ho afri botan yi ho eye den ana kurobo ho na abotan yi mu ana prekoa nananom babetena ye ebia na ewa bakosem bi ewa akire maka kire se do the kingdom of Asante say ya na eya adesua bre niam bi a ehinta unhu enema bi a ehinta wonte ase no eno ana the kingdom of Asante yeyi na di ema unhu na wote ase enti na abotan no ana sesia no ewo ho a minua Solomon etwa de kama ema muhunu no ebusua yebesua niam bebre ewa ha sei yebeye niam bebre ewo fi ha sei yebesane fom no na minim se wonya niam pii ne wonya bibia daachi bi wobeto ho na waka akire wo ma se TANOBOASE se bo no ewo honum se tano no na yesu bosom suman ana ebia fa obi na fa nipa na obuo num na ode ne beduru ba bia omoduru na sisi o maba betena krom ana o maba beduru ba bia omoduru ebusua ene yensane fom na yensua de ebusanfo me ka kire mo se ye fra botan no na yakohwe de tuamu afi ya fra botan no awie mi sane fom na yakọ akotenase na ye ne nananom atwetwe nkomo adwuma na di na so bende ye soma santeman uhwe ba bia mi fia me pia abesi otimi say yes eya nyehwe da ya me somu baba yenkoi na yenkonkotenase na ye ne nananom atwetwe nkomo na afi mu fa amamre amane abakosem a ewo botan ya yafro yi ho no emfa emremo emawre mfi se unua be ma Kofi Kakare ni the kingdom of Asante ana edigumedie nyina ebro ebusanfo mom yenkoi ne yenkotenase na afi yenkusua de yo chere pon kwamba jensa no asase ya odi ni takura bofo ba jensa no bo mi hini wada wo mo te kuso abosun duasa
wo hene ta ko fita ko jota ko nyuna wada woro mo te ko so amunya ma jinsa no ade achi na ko fi wada woro ma se de mpanyifo ye beduri ye ba ye kra ofie se ye ba ya mamre de tete ye na fofo ye me na mrefo ba dada ye de o mamre ne ye mamre ye de enimu dada se bi omu na munnim ba bi anyame wo na mo ne kasa nsu ntokora enim kwan mfa so boye se bi mpanyifo ne kan se o yare na kokomfo ko je durantinje eye de bo mu ahia bi a nipa betima bo amana ye bi etime ye sofo no ayifo na dada ye ne nkremofo sisi nyame de obo nipa bia se de university bone na nyame mpe sa na mo bosom so mo mpe bone ene ya hia nyina yenkwa so na Asante hene nkwa so na Ghana man nkwa so mabone bia nkan Ghana president nkwa so mpanyimfo wo mkuru nyina nkwa so trankonwa mabone bia nka bia ya pa be hunti akikire bo abo kwa hwetwiri sie se be ye de ni aso mo na mo de fo mbo ye nipa bi obotwa mo sabone on pe ope se ope ne guase de sinya se na piafo ye ne ya hia nyina yenkwa so mabone bia nkan djuma ye di enya krabehwe mo bia mahunu sampa santeman e obibi esombo maye mabo no bia nkan ye nyina nkwa so mo ekotu ngbe ni mfre koto me nya de be bia nye ni ba wadwuna jombo ne de na nanom munni monikasa bia ma se be bia nye maye na se nyina abusiafo me bo mu nyina ma no ho ba se nde ye ko TANOBOASE na yakofa abosom nyina hene obrempon TANO ehun panyinsem de aba yakopon adom na nanom de ehun afofi ya ba bedru ba menkan nika se binkyerɛw se ne ye ba ye no yakopon hu ye mobo agugu nsuo amefom ayefom ekyese TANOBOSomfo agen akwaba na waji a wawa tu nso enu nti na yaba ha sei enne mene ohene ba tumasi ana ehia enne ohene ba memo akwaba ohene ba wapo muti sei wadaro ma me ho ye pa yo ohene ba nam se ye din komo ahwe wiase ntini ya hwe wiase anim ema me na eni wiase nyina enkasa ohene ya bedru TANOBOASE ya free tuabodom ya ba bedru TANOBOASE afi yemfiase TANOBOASE vacho mami nhunu de ne TANOBOASE satano de nkinim sensuo na boase adentia yo minua me da ase bebre ye ka TANOBOASE a eye kura ye nananom dwumo abusua ekyekyere ye na dwumo abusua no omuti efri amowi no ewo enkransa nkonwasa ase so sesie ekuro ba ko yefre ho yefri ani pinihi ntemo ho na amowi kaye no ehye nti eho amowi bon no mu na nananom kyera bonofo ana Techiman bono omo efri epieye bonum bon mu amowi bon mu nze tetena nananom pentokuru mu no omo do mo ho asie na momwa bone ewuwura mu nti wampe ba bi sa antena hwe ya na aboa bi abeto so werɛ nti nananom dwumofo amowi bon mu na omo pie free ansa na omo bɛbɔ apata atena mu ti nananom a efri bon mu pie ya omo yɛ dwumofo no ba pani a na ɔka omo ho yɛ frɛ na abrewafua yi na ɔne ne nua mema kokotipo ne amoasanka a na omo ka no ho ne dɔm a na edi omo achi bebre na emu matitire ne ani ntina na ɛda abusua na no ene saa nipa miɛnsa yi ɔba ne yɛfrɛ no abrewafua na ne nua bema kokotipo na amoasanka nti ɔmo tena ankwayekuru ɛwɔ yɛfrɛ ni pinihi hwa mowi kwaye no mu ɛhɔ na ɔmo bɔ ɔmo apata a ɔmo te nyankopɔn yɛ abrewafua adom onya ɛma 9 bema baako na ɛma miɛnsa bema no na ɔyɛ pani yɛfrɛ no Nana Techifri na ne nua ma de na ɔyɛ pani wɔ ma no yɛfrɛ no Nana Amoafo a Nana Techiofri ene di hɔ na Nana Afiankoma ɛyɛ ɔmo ka akyire nti mpanimfo yɛ ani fura di kakra no agya ɔmo abere watia fua ɛne ɔmo wɔfa kokotipo ne amoasanka nyina firi mu nti ama ɔmo ani anka kwaye no mu hɔ so ɔmo betena hɔ biem nti agya ɔmo yɛ ɔmo adwen so ɔmo bɛkɔ ɔmo anim akɔpɛ asetena foforɔ ti Nana Techifri ene di ne nua ma anim a ɔdo ɔmo firi amowi kwaye no mu ɛtene ya bedru TANOBOASE ha nti ha na ɔmo betena brempon TANO ne kwaye mu sansa wɔhwɛ abotan a ɛwɔ ha ya ɔmo nya ba bi bɔ ɔmo ho adwa akama na bɔne bi ɛnto ɔmo nti saa bre na ɔmo nim TANO
omo do omo nim so makoto abotan e na omakobo mo ho adua na omo tim yana techifiri nso no ye bomofo kese pa o ya hayo onya bi aja o de bi awurawura ma akoton na o de bi nso aba mani nua ma anya bibi adi na dakro bi na omo nua ba aketoa no abrewa afia nkoma o sore se wa hu se nsuo bi wo kwaye no mu nti wo ko nsuo no na wakososo kakra wo kohwe apɛ nsuo mu nam ɔkɔ ahwe akɔpɛ nsuo mu nam na wabɛdi sanse na wansan ne wɔtwe ne asabia na afono no nti ɔkɔpɛ nsuo mu nam kakra abɛdi ɛna me na afia nkoma ifa ne kɛntɛn ɔkɔ nsuo yi mu ɔde tu nsuo mu a ɔyɛ kɔna na afei ohu sɛ ade bi ɛhyerɛn hyɛm te sɛ nne yɛbɛka ne sɛ sika kɛseɛ paa abɛtɔ kɛntɛn no mu ɔsɛ ame pɛnam na ade we so abetom na oyi totwene ya na esum eduru no ba bi ɔwɔ no nsuo no mu hɔ amono mu hɔ na ade asa no preko pa wonhu ba bia de wohu a ya ade na wato atwene ba bia da no ne da hɔ hyɛm ahyerɛn hɔ nyina na ɔsanse ne nsa ka ade no ɔma so pɛ na sum na tekɔ ade akyea asa na mono ɔde ade no to fam a na ade asa ɔma so a na ade akye na ohun sɛ dabi sɛ wamfa ade na ɛnya ade a obetumi asen aba na chi abeto ba bia na busuafoɔ no ɛwɔ onhu kwan na ɔma ade yi so sɛ ɛbɛya obetumi abɛka ne nuanom ho abafie ɔhene ba na sɛ wonim sɛ ade no wɔ fa de ahwehwɛ kwan kɛkɛ na ɛnya bibia dabi ɔno de onim sɛ wanya ade bia somboro ne so ɔno de enim sɛ wɔ fa ade na koduru ba bia ne nuanom wɔ na ɔmo kodu na sɛ ɔmo bɛto atwene so ɔmo bɛyɛ ne den o ɔmo apɛ baabi ato afa na kyɛ sɛ wɔnya ne ti adidim nti ɔmo aso baa ya bɛduru baabi a ne nuanom wɔ na ɛna akɔm kan no ɛka no na afia nkoma akɔm kan no saa abere ne nuanom ɔmo nim ade koraa aka ɔmo nua ɛne yɛ bɛka no sɛ wabɔ dam agya ne dam yi mu a obie na no kyerɛ ɔmo sɛ ɔno ne brempɔn ta no ɔyɛ asubosom na ne kwaye mu ɛna ɔmo abɛtena no nti ɔpɛ ɔmo saa adwomo abusua no ɔpɛ ɔmo ɔno ɔmbɛtena na ata no nyinaa ɛwɔ wiase nyinaa papa ne wɔ no ne yere yɛfrɛ no kranka afia ɛna ɔmo awo mmaduasa nti ɔno ɔmo bɛtena ɔkyerɛ ɔmo na akyiwadeɛ ɔpɛ wei ne ɔmpɛ dase ma mo nyɛ wei ɛma mo nyɛ sɛ na ɔno panin no ne din ɛde taakora no ɛwɔ asekyerɛ mmienu asekyerɛ edi kan ne sɛ ɔkora adeɛ ɔnsɛe adeɛ taakora ne sɛ tano a ɔkora adeɛ na wɔnsɛe adeɛ deɛ ɛtɔ so mmienu atano no nyinaa ɔmo papa no nti ɔno na yɛ ɔmo akokora nti tano akokora taakora abusua maka kyerɛ sɛ ne yɛsua deɛ the Kingdom of Asante TV yɛde nneɛma bebree bɛbrɛ sɛ wɔte din no ase taakora nti TANOBOASE bosom taakora no ne din ɛwɔ asekyerɛ mmienu deɛ edi kan yɛ tano a wɔkora adeɛ na deɛ ɛtɔ so mmienu tano akokora ɔkora adeɛ na wɔnsɛe adeɛ ɛna atano nyinaa ɔmo akokora no ɔno yɛ ɔmo panin nti efiri hɔ a ɔmo ne tenaeɛ no ɔmo firi kwaeɛ no mu kɔ baabi ana obi hu ɔmo na abusuafoɔ mo nso mo firi hin yɛte brempɔn tano na boɔ n'ase tano boase ɛno na de kuro yi din ɛba TANOBOASE nti ɔmo bɛhu tano wieɛ no na ɔmo hu sɛ ɔmo ntimi nkɔ baabi abi mu no ɛna ɔmo obi bisa ɔmo sɛ na mo wɔ hin wohwehwɛ me me wɔ tano na boɔ n'ase brempɔn tano na boɔ n'ase ɛhɔ na yɛde ɛteɛ nti kuro yi din TANOBOASE no na se kyerɛ nyinaa no nti besi nei ya yɛte kuro no mu no yɛgyidie nyinaa ne sɛ yɛde so te tano ne boɔ n'ase ne sunsum ɛne kata yɛn so ampa so ɛho sunsansoɔ ɛda adi wɔ nneɛma bebree ho ɛma yɛhu ɔhene nokwasɛm no sɛ yɛnim sɛ tano sɛdeɛ wakyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ha yɛ bono meboa ɛwɔ bono yi nanso tano agye din bebree wɔ asantemam tano wobɛkɔ ha tano bosom wei
ohene ha bi musansem bia mi jama chiri yimu de mata no etre wo santemamu ene de wo kan ye no kre atre wo santemamu kra sen bono mfiti ase na ta no ye bono bosom bono hena meo one sante hene nyina omo nyina na firi soro ho mo si fam ekeka ba ya omo de akona na biduru ha ena hena meo etena abono ena sante hene eto aso ko nanim eduru kwaye na mfini pa kwotena ho omo nyina omo ya abusu omo ya ayokofo sante hene efre hena meo wofa ni wofa no no na omo te ho kama aboni bia ni omo ntem nti hena meo betena abona oye kese no aja nananom dwumofo nso de omo ta no okwohye na ase na omo nso de somo no nti ta no ebe ye hena meo ne bosom pani na se ta no ne abosom nyina hene nti saa mere no de na ye bono abosom hene no na de ma asante hunu ta no ene se enkita hudi ana eda asante ne bono ntem kama no BBC ema saa nkita hudie no ebe dane sebi abufihyew ekofa ntokwa ebaaye na saa ntokwa no beba no tete no nso de ohene bia wunya ko a wode wabosom ena ekọ sansa abosom na ebedi wani ma kire wo se yewei ubedi nkunu ebeka akire wo ubedi nkugu a obeka akire wo na wapẹ kwan foforo bi aye den afa so ti ekoba ase hena mia wo ye bono hene one kotoko eba abekon no ono nso bebi sa ne bosom ta no miwura de ebani o kwan be ne yemfa so na abremponta no ma bono hena mio ete sebe eye bibi na obi ahwete agu ne kotoko hene ntem kotoko hene ni adwen bia senko no be den ebeko nipa na adi sa adwuma no enti kodwatoa na kopa wo fa ase na chew na wone ne ntena ase de emote na sanse nyaade a bono ebetimi ne kotoko ako ama bono adi nkunim se oye na adwen so obekọ sa ako na bono man bebo ama kotoko afa bono man nti emane nkokon no bremponta no kan sa asem ne kire ohene kwa cha me wo no wanye ani nti okọ abosom foforo binum so ho eko bisae na de abosom no ka kire na ne se magege ta no so a se ta no yo ohene na chi obi ani ho an se kon ba ya oni wani mu fa nkokon no mpo so obekọ nti osigya ekọ na akọ obedi nkuguo enti saada kon we ye okọ obedi nkunim kọ na waje santeme abeka bono ho na wahenie aye kese nti fa wetu ha kon no kwa obedi nkunim disemetwase a na gise saabusum we no de watwa kire Techiman hene no kure pa no anse okọ ye wuso obedi nkunim ono so wani nkunim okodi nkuguo ma oman no boy enti ta no te se hena meo anyi na sem na ntum na obekọ ene kotoko hene de akọbọ so na no se na che se mani monyam ekita me sa abosom hene no waje afiri mi nsam de a ene omunyi omompese sansa hena meo amfa ni monyam amma no de waka no wose nya no kore enti onye de ono ta no akire no tibremponta no hye na konfo nyina ma omu yi omuti eyi mpese ni nyina afiri so na bremponta no san hye mra nkuroto a omu gini die nyina sa akon na eba no obi antwituo obi anhwe na one kotoko hene anko omu nyini ni de omu nko na omu nko ko omu ntokwa enti bra akon no ba so no sa nkuroto obi ti se TANOBOASE tuobodom tanoso boyem sa nkuro no nyina nkoko no bi sa nkuro no nyina bia ni ho a otwetuo ebo ahena me wose wonko no nkoko san se omo bosom omo gini de ne bremponta no so a kire se nya ade a obekọ sa akon no bi nti na chidi ni bi anhwe no wantwetuo nti emo nyina tena ase etwe omo nsafa omo ho a omo anko bi na aja hena me one kotoko hene de ko boso
omode ko boss na ne man nyina femfram Asante betwi fa hena me oso eje ne nsa ase nyina anya sa na nka se be hena me ona sa ase kwa kopem fra mu oni sirimfo yi fra ena na ye omo hye ena okọ wanim se nso a oni sante hye na ye asuo so okọ abofo a asuo so eho ena na oni sante hene ebo hye sansa ase nyina free ne nsa hena me obekoi pam obono hena me one ne dom mu dwane ko gya aman ekotena dinkra ko sopre nchen dinkra ko sopre ena na o ye gya aman hene nti Asante ko ye no obedu tuobodom a emema tete nkwankwa nu ase di agoro no mu nsafufu oto dame buso msa hadan a o se ye wura bremponta no se mayenko na enya ade a hena me obetim ne kotokwa ako obeduru TANOBOASE a emema tete ho adan ya se ye boso bremponta no se emayenko enti omo fa asafo no nyina no mum broni beka se captives Asantefo no fa asa nkuro no nyina no mum esoa omo nyina do mo koe enti sahabra omo ko no na ohima o TANOBOASE na ote akonwa so efa na ohima nyankomago na nyankomago eja ye fa se yako achew ko na japade bosumi wo ye de na wafade akọ nti ade a ofaye eye bremponta no ne kashire sanse nanano mu gidie ne se bosum bia ne tumi kase no kashire no mu ene wo nti abrewa no fa kashire no de hye na tofom na o kyekere nzete no mpanimfo ma basi ama no tukwan a osi atofo no se be nya ne to na opese ya akase o na japade ehia no eho na o de hye na wa kyekere nti abrewa nyankomago so fa ne kashire e de hye na atofo no so kyekere na de na je so a omunyina ado omuku okumase to omukudri eja omunyina agu ahemmobo ano ya de bi no abobo nuyam hema no de tetete omumwe manchen ade kyeye na Asante hene ne konfo yeso de konfo tuda akomtisi no so kwaka kire Asante hene se bema edom na amodo omufiri bona ba no ebi wo ma se sekan kana Asante man bebo na poku arkatachi esi bo ona wani enu nti na akoma me nti wuramu na sa nipa na owo mu no ko yi no firi mu na ja comfort de wuru adom yi mu wuramu no ko yi abrewai de ko gina Asante hene nim yeso de duru Asante hene nim na abrewa na tofo no eteye na ka shire no firi to Asante hene nim na bosom no kire Asante hene se wahu se ja pade we so sen Asante man bono bosom tano no enne da hono na Asante hene se bosom eso matini din se me ne me wo fa hena me okoko o ka kire hena me wo se e ma ne nko na nya ade a obetimi ne me ako na me wo fa antie na bono man nyina aboyi ene e bosom etise de enya ade a metimi afa na asase de ama me baba fupim sanse kotoko hene be ko bunu wieye no oje hena me asase nyina na ode ma ne baba fupim se wonni so hene eno na na aye nkuransaman ba fupim oye Asante hene ba ofira makum ebetena ne nana nchen sanse he kotoko hene ne wo fa ne bono hene hena me o nti ba fupim betena ne nana nchen na onye ne nana ne ti nti no de ni mpom hadada nti ni papa be kun wie ya wo je asase no e na odane ma ne ba no ohene ma memra mu wo ha sei wo kan se BBC ane ma eye kotoko hene ene Techiman hene esi ubetimi ate ho kakra che de poti ne si yese nipa de nko mote ho adi me ofani wesi wo fa ase ni afa de ne si ye ntie ma santo kwa na ba horo de me ye madwen sen kame nko ho san se ho nye atanofo ya asem nanso obi sai de me kire mu kakra Asante hene ba odi kan a oba abono ebetena ne nana nchen ne efe na dudo nyina na ono nso ye bofo nti adudo nyina no na oda Asante hene ene ne wofa bono hene ntem bono hene kwa chiamio liaison officer exactly bono hene kwa chiamio no wosika pa
ono ene ma yebu be kwache ade efe ye de sika na eye sabi no odua bayere kra wo na fichira o de sika ka ko na si ni pam sika ko na o de si ho na bayere homa no afa ho a se be ya bayere no be bo akesi no wo sika pa nti o hwa ono so hyehye ne ma na o de asoma henkwafo mo mfa nkoma me wo fa ase e okuma ase sabre na o mote sabre na se be na enya asante na ye kwaman ni nyina na san kita hudi no do mo ntem e be ya asante man sa na no ne no etia sante hene nso na bempo ano ono so nyankyene ne ne ma nso firi mpo ano na ono nso de bi asoma mo mfa nkoma me wo fa wo bono na wo nso de aba nti adudo nyina na odi sa adwuma na kosi so free mu to free mu na ne nua kuma abafo pim ebeto ade na ne nua no eye no nso na de esi a ekofa ntokwa no ba ne nyina ne se bafo pim fofi kese adrui a na hena me e ma nkonwa bibia adi nti baidi afahye nse bono de baidi afahye ne yedie edru ye no bafo pim wa madwabo na sentem bruni beka se wo ye late sante hene ba no to obae na ne nana hena me atena ase awie nti ahene ma no baako eye nkyira kukuro nkyira nkyira hene no ye hena me oba na chempem hene no de frɛ na mponsan aku ni bufui sɛ wo wa magya atena ase dada fe na wo ba umu ade ɛna ɔbɔ ba fo pima som ewo dam ho ɔsɔre bɔ na som na okure nyame anim ni abakɔsɛm kyerɛ sɛ hena me ɔteyɛ no ni bufu ni ba no sɛ wanya ade sɛ bia hene ma ne ahena na no ma na bɛfom papa no mo nana obi mfira bonten ɛmma mefom nti de ɔyɛ no wanya ade ɛma wotwi ni ba nanim nanso na saa ya no ɛwɔ hena me otim yɛsɛ ɛna ɔbafo pim tim hena me ɔkasa kyerɛ no so wonya bibia ma ne nka nanso wanya jamane ka de me jamane nka de sa ifuru trimu de nti ɛma hena me ho tan ɛba bafo pim mu because of ne ba ne nti bafo pim ɛna ploto sɛ ɛbɛya ntɔkwa ɛba abɛtɔ ne wɔfa ne papa ne ntem ɛna mpa otimi yɛ ya ma ntɔkwa no nso bae ntɔkwa no nso bae no nso ɔno di mu adɔdɔde sanse bonoman boy ne kodi ne nsam ɛna na ɔdi di nkransa hene sabra na nkransa hene bia ni hɔ ne yɛ wɔ bonoman na yɛ ni bibia efra no nkransa man Techiman man na yɛ bonoman ni nyina bom baako a na ɔhene kwa kyea me ɔhene me ɔda na ade ano nti ntɔkwa no mu a yɛ wie ya Asante hene bɛ pam ɔhene me ɛgye ne nsa ase no ɛna ɔda ne nyina ma abafo pim sɛ ne hwɛ so ɛno ne nkransa man enti nkransa man hena wodi kan ne na abafo pim no na Asante hene de ne betena ho nti nkransa dom na ɛwɔ nkransa no de dodo na yɛ bonofo na emu ma de hye busua na ɔmu di akonwa asen busua no de ɔmu fira Asante ɛya amakom nti nkransa hene ni nua ne amakom hene ɔmu nyina abre wasa datemma nti yɛn hwɛ sisi a Techiman hene wagina ni so man na bɛbɔ wodwane akɔtena German ahwɛ yɛn hwɛ German hɔ so si German hene so na ɔno so yɛ ɔhene a na ɔno so wodi mu adinkra koso pre yɛ bɛma pa ɔno wuti a na yɛ bɛka ne sɛ nipa fa honhom fa nipa baako no ɔyɛ nipa fa na ɔyɛ honhom fa na ɔnyɛ nipa ketwa sɛ ni be ho no na honhom no de sa ɔnyɛ nipa ketwa sɛ obetimi akɔ nanim akɔgu ne man no so easy sa David ono nso na wayɛ sikadwa a na kɔtɔkɔ hene ni abre a ɔpɛ bibi anamo bi atu ɔho na nso na wɔhunu kwan a ɔbɛfa so ɔbɛkɔ nti ɔno ne wɔfa ɛko wie ya bonoman boy a hena me ɔne ne dɔm adwana akɔtena German akɔbɔ adinkra kosuprabo ɛna Asante hene de no yɛ nyina so mapam nipa na o me wɔfa mapam no a wona woje no de na bɛtena sɛ wona woje adɔmfo ɛne yɛtwɛn nso me no de ba bɛyim ɛna Asante yɛ na adwen so ɔbɛkɔ German ɛne na di nkra kosopro so de akɔbɔ so ti saa ntɔkwa no mu ɛna Asante hene ɛkɔ na bisa sanse yɛ de abosom yɛ ne kɔkɔ
omukọ abisa no ene koda adi se jaman man no enye man keto Asante man betuma twa fa so easy sa wanhwe ya sa akon no be ma Asante man abo sa abran so kon no akokan wi wankwa ono so beba nti se de tie bia na wo se Asante ko ti kwan be ne e be fa so e ho no be kan se na bono bosom kakraka yi tano yi ade mo meni me wo fa hena me onto ka o hye ho nkom e ma ne ba mu ene emekọ tano no ho na mako bisa no ana mo nkura metu a niema ebeyi ya ama me na ansa na saa nkomodie no beba so no nze me ka kire o se abiro no ye de no kogina Asante hene nim e ma ka shire no e free toy e ma comfort da kire Asante hene se bono bosom tano na yakaka na nie na Asante hene se da bi bosom kase ati se die minti ma ne nhye me baba fupum ase enti saa de a abrewa hwe nipa no mu na yi wo nipa bi e wom bia yi wo dom na menya mokwa ma monko na mokodura mon kyerɛ me masase na menyi mfiri mu na monne mo ho ntena mo ba bi na biribia ma ba besom me na bafupim so entena de aka no so enti ho na abrewa yi wone ne ba a na ote akunwa sa abreta no boase hene no e kyerɛ Asante ne se miwura ye mpa asase kese bia me wofa ne Techifiri a wakyekere Techiman me wofa no ba bia ne se kan toye eni hia me so o de bedom me de a na Techifiri didi no pe e na me pe Asante ne so ene de enya de bia so bro so kona ko kyere ba bia wofa na asase ano nam na yenyi wa de mma wo enti e ho na TANOBOASE hene kyere enne man a ye friend Techiman yi e ma Asante hene eyi free mu e de ma TANOBOASE hene enti ne present day Techiman a buroni abrese be kan both north and south yi nyina e ya kyede Asante hene de ma TANOBOASE hene enti semete de wo kana se a Techiman man na wo ho no asase ne nyina ye TANOBOASE hene dia prekope eno nko ana moje free Asante hene wana fufuro ka ho bi mu amoje eno ne ade a yedikan a wo de ma yen eno ne ade a yedikan a wo de ma TANOBOASE hene nti eja wote so na wo som ne tano nti jaman ko no baaye no na Asante hene san ba tano ho biem se be ma me kokko kwan a befa so a medi nkunim eni hia me na awamade e wo mu ni se da Asante hene ba TANOBOASE o ba brempon tano anim a na obebisa jaman ko no ho asem no da wo baaye no saa da na ye frɛ no kwakuo no eye se munufie ba wede memfa mfira kire no mahu nabone no ye awukude ba awukude efiade edi animu no eye munufie na de eche 4 minute 4 minute no ye brempon ta akora ne dabone kese pa wompie no sada no na ye ne dabone kese pa ye som no kama obehye fon obedi no e saa 4 minute na ya di 4 minute na wie no na de eche kwasiada dwoada adamasi ye seta no akodem ne pono kura ye mie ekosi ya wada e wani mu no ti saa wukuada na ehya mfini ho ye fa no kwakuo saa wukuada no e na Asante hene e ba TANOBOASE a na obebisa jaman ko ho asem bra bosom na kodem a ye mie ne pono e be yire o nti oba ya mpanimfo ka kire nse miwura wada roma brempon tano kodem adamasi ye mie ne pono Asante hene se da me mani abra matutumi na beduru ha sei no mi fira Asante aduru ha be ka jem se emiye bosom no pono ene ese ne nkama amutie nyina ade bidi muti beko obi anso suro kotoko hene mu ya akon atwa obi kan man ho ahia abeduru se bie bosom pono aba wo de na eka aja nananom ko bom paye ye wura wadawro mo onye se bia ye mu na aja ye se timfo woro ka na mbatire katachi aba wo se opeso hu anim nti ye fro omo ya amamre so abosumi na brempon TANOBOASE oba yo se bema ade na mo ma hum jim na abeha mo se emi wura madawro ma mesrew meni jaman hene e de koboso kwan abefa so abo ame a medi nkunim eno nti na maba na brempon TANOBOASE ampa kono de nka abedi nkuguo na emom se waje matum se me tano nso me ye bosom na wa akotoko hena ba manim die kwan bia mefa so a ubedi nkunim
ewa di nkra so bia mebo am wadi nkunim na kon no mo be kono nenso enenso no mu no eda etoso nso no da na ye fodwo na wia gina ene ye be kan se 12 o'clock awia gina ubehunu nso no mapa nan eye me ne me ma binom ene ne ye be se akogya aman nti o kire Asante hene se wonko ye tutia mfa mre no saa nananom tuo tietie bi de atuduru tui etuo no na din eda so ye fe no kodi awuo na onye sika kokko akorabo mfa nka ho mfa mra ti Asante hene koye kodi awuo no eye akorabo a eye sika kokko e de kan ho de bra bremponta akora e de beto obosum nanim na bosum no kire ne so mbeko nenso e de etoso nso ne ye fodwo na wi agina obehunu se nsonoma ennam wiem so ohun nsonoma ne de a onkana komantunu ye no oboshire obedi nkunim ampa Asante hene kwotena ase na ese kon no beba so no adinkra kosopre otwa babadua ba cho so onim babadua nse nye dua bi eso mamenkire mahwefo nyina babadua kane no se na nananom wu a etese ahwede no ndi de sifom ye de nanawu yimuano nanawu ha eno ne babadua no adinkra kosopre me etwa babadua eno na ode bom pempem ode si ban eno owie no ma na srafo furo ban no wasi omokoko no ofuro no wasi yesi ni pa faade no so a maade no wie ama muti se ten enti eno na kire tumia owo ne doma na owo na ode kosa akon no enti adinkra de antu na kon no kora wansi abonten kora so okobi one ne yere ai ne hema so kwa abena omote ahemfi ho na omato sika kokko da awremfo chain ode ato ne na no ode bi ato hema na gold pure gold eda ne nan o se kotokode enye dom nti ontu ne nan si na bobo ano kora na wasese santeman nti ne mema nkoko on de tifi na on ne hema omoto sika kokko ware na abosumi koduro ho mo da na mo ho nkwala mebo ensonoma no pie ye no ekwan bei ene fa so ntema abosom koduru ho ase bibia tiaka mu ha me ya patie so abosom no mo ya honhom omo okwan omo fa so edo mo hu adi mani pa hu enti oka kire Asante ne so obehunu nsonoma no ampa Asante hini hunu nsonoma no ohunu wie ye no omo dan ni pa omo ba ni pate biam eye nkwala se be yo mbenya kwan wura fie ho nti wa nku adi nkra ho nsonoma nan ono obrempon akora na ankasa ena ne ba pani tekofi ata no nyina tekofi na epani ona ebrempon ba pani ena twumpro ya manu ena Techiman bosom ta mensa toso miensa nti sa ne ma miensa ena ofa omo kan ne ho nti okọ no ena obo na ben okọ na obo na ben tanwe konkon tanwe brefia tanwe misire nyame na ba o se na de bia wo ya wo sire nyame eye tano ye na de bia wo sire nyame ansa na waye enti tano bo ase hina ben de e kan no tanwe konkon tanwe brefia tanwe misire nyame na ba nti aben o ko nyina na ekita ne mana na omo boko no o sire nyame e wo ko na o ko no to mo koduru ye omo dane mofra kugu ahembobo anu kodi agboro mfuturo no mu a omo wie na omo ka kire abrafo na na ewe fie no so omo pese omo ko na nchen no omo ko bo hina amane ese nkura bia bidi agoro animu ha omo so so na makura ntimi ma ne nkura de se omo ba be asema di nkura kan no so na nkura de e den ya na omo be ye mo mra e na omo ma nkura ikoye nti omo ko ne ma no ne dikan e na brempon di akire we chi ahema no wachia wo hene ti eduru ye wura na nkasa so ochia wo hema no ohene ne tere ne sasi ya wo ye ne nsa ne si ya na eda ne tuo na pe obadi nkratu omukunu wie ya na omunyina yera firifie ho ewo hunhum o mayera ko ohene mame musa asem wo se omu ma Asante hene koye tuo bi oye tuo e de bai e de bre o de trobosum nanim enti sa bre tuo no ewo ho ana se Asante hene asa age na ade me pa cho tuo no na ewo TANOBOASE he ya na bibinti
ene saa ne yema nyina ni bosom no ho okay matiasie da foforo ye be ko ho na ma kire wade kuro nti asa ne yema nyina eni bosom no ho matiasie eno ayi ajinkra kosopre ne ko no twa mu no sante hene sande ne yema binom esan be ka ho wo bosom no ho but enei saa ne yema nyina ni ho enya hwe emo ne nyakoko wo ha mate e de ye nhwe sisi a wona kum adinkra wie omu wie ya bosom ya yera ko tete no nso de okoko na ohini nya to a ya wie ko no wadi nkugo na obi akwa dwane aba ho na obi dwane enti german fo wo ko anim na omote se ei adinkra to na dom no nyina sante kotoko hina kukuno ai na dom no nyina je wa enti ho na adinkra kosopre ne ba sane papa ti be kwa Asante pa de anya de obepene Asante so koko ade e kire se yedi nkunim botire no ani botire ti e o se enya botire de kwa kire Asante hene no oku pemfo adinkra kosopre ba no o che pemfo no oku no no otwa ne yam yi de wo mu firi mu no otwa ne papa ti na o de hye mu na o da ne pemfo no butuye ye se o ma abrafo nkrofo gu so we ni ebe so ma hye ni ya dan watufunu no so na omo boa no enti eno aye pimpie eni tima hemfie ho Asante maya bawura ahemfie ho ahwehwe o makoto se kuntunsini de da ho adi kura adi nkra kosopre body na da ho yi o ma fa hema no ni ahemfie ho ne ma nyina no mum aka botire na ya de kwa a kire sa mpa ya wi adwuma no ade no so na ye sasa bre no otumfo poku are penso poku are katachi na bre so na bre so nti comfort da samba mu biem sanso mo ko mo dia comfort no nyina edi ani mu ko yeso fa bosumu sanisi ye dom wura hemfi so mo nyi funu no mo yi dom na koto ba na oda ase no so mo nanu no o mo da na o se motiri na da ho no na Asante fa adinkra kosopre ti omo bo mo dura suo time o be ko German so je so tra time omo dura suo time na suo time so o mani wura ti pa de nkokotoko na nsuo no yiri fa adom no ni pe okita tire no otru nsuo no mu etire no so de enya de aye kokuma o se ne mu ni nkunim munya ni nkunim Asante man kan mu gu nsuo mu ye se ne ho dodo na nsuo no ebe hwere nanse nsuo na yiri afaso fa nkrofo ko tete no so de na nanom wo sunsun bi wo mu se omunya ye determine so omu ye bibi a onwene ne nkwa ene kura wo ho na bibi nti na ama ne ko onwene ne nkwa sansa omu kwa ma sentiment wo se kwan bia so omunya trend kwa kire omura omu ye ya nansa na omu hwa na nipa no nsuo no twen ane ehunu trend de akọ omu hwa na nipa no wu dodo ene sa de yentum ni kan yenkota no ho ne yenkohwe kwan kora befa so amutire no yebenya de akọ omo ba na bremponta no yi ni bodua ede soma na bofo so omo mfa nkosi asuo time na asuo time de anya nsuo bi ama no omo mfa nkosi ma omo de sima nsuo no be wi ato anwea so ama omo hu ba bia motire no da o kire omo nyankoma de omo nye omo ye omo di bodua no bon nsuo no na nsuo no team yunu asuo time mu team yunu ma ohu anwea pese se wo hu o ka se mosi nko a na ma nsuo mote won se tanon so ate nsuo tamu ewo asas asi ewo Ghana ha o maka je se niam bia ni asasi so a asi a ebi nsida ye si wo misrim penso no won se bia si wo ha se ohene metie o asuo time team you say ta doma awugu nsuo ya se nyina o mu hu omo na omo san kwoto obotire no na omo faaye e de kwa kire Asante hene omo de kwa kire Asante hene o se ampa afi de ma hu se bono bosom ta no onye bosom ketwa se bono ma mu na ya bosom hene a me de Asante ma mu de nyina se aka ho ifi no kro Asante ma mu nyina bosom hene ene brempon ta no wo na abaye me sofo pani efiri na akuroi brempon ta no bosomfo wo mamanimu enworo mpaboa wo mamanim enkwa hantoma wo ne konfo abeba manim se brempon enti ho
ɛna Asante hene pagya TANOBOASE hene akonwa san sɛ TANOBOASE hene wo na ayɛ ta akora bosomfo yɛ ha de wodi akonwa a wo no bosom no ne bosomfo pani ti hɔ ɛna Asante hene yɛ saa ahyɛdeɛ no nyinaa ɛna ɔde adi nkra kusupire na pakan na konwa hwɛ dɔm ɛna ɔhema na ankasa a wɔkye no ɛne ɔhema no ne mfena ɔde ka ho de bɛda abrempɔnta no ase nti sisie ya me no kase saa ahema no ne ne mfuna no do mba bɛda ase no ɔmase ahye kra anaase ɔmase wɔ hɔ epacho dabi ɔhema no ɔde ne bɛda abrempɔn ase na se wɔ TANOBOASE he ɛna ɔma yɛ abusua kɛseɛ paa yɛfrɛ abusua no kantamanto abusua deɛ nti yɛfrɛ ɔmo kantamanto abusua sɛ abrempɔnta no se ɔmo ho ɛna wɔka ntam a wanto enti saa abusua no yɛ abusua TANOBOASE hene ɛware firi fie no mu ne busa senti no hene ware no ana ɛnei ɔware firi fie no mu no besi nei ɔhene a wɔte so yi ne yere efiri abusua no mu ɔhene ɔte akonwa no so no ne yere efiri abusua no mu enti mi a mete ha me yɛ hene bayi abusua na se ni bi ne me abusua makajo sɛ yesua de yesia wɔ hase anema bebre na wobesua the kingdom of Asante yen yedi animu na afoforo adie n'achi sisia megidi sɛ wɔsua nneɛma bebre nneɛma nkrenkrenkrenkre bia wonte ase no wɔhunu sisia sɛ wɔhunu sɛ Techiman asase yɛ wɔ hɔ no mu TANOBOASEfoɔ na de ma Techiman ɔte wɔ no ɔte so sisia nneɛma bebre na yegusu a yesua ɔhene wɔn mama te ase sɛ ɛyɛ TANOKɔnfoɔ kɔ no wɔde ne ma miɛnsa ana kan no ho ɛkɔɔyɛ na omu miɛnsa no wɔ hɔ ana bia bɛka ho kyerɛ mi mu mepacho ɛnyɛ kɔnfoɔ bosom na nkasa mama no na afom bosom sɛ bosom difference wɔ mu na wɔ mu na kɔnfoɔ no so okay me kan sɛ amanfoɔ bɛte ase ha nti no mepacho sa abosom no nyinaa wɔ hɔ te kofi no ɛkɔ santemama te kofi bebre twumpro no sa twumpro no ɛwɔ tuobodom ɛno ne tuobodom a bosom pani a tuobodom hene so ɛde kɔsom Asante hene enti twumpro ne mra ne kɛse pa ɛfɛ no kɔtɔkɔ twumpro ɛna time nsa no nso wɔ Techiman ɛno ne abosom hene ɛwɔ Techiman sisia time nsa ɛwɔ hɔ yedi nkɔmɔ no fitiase no ho woka kyerɛ me sɛ wo nana ana kɔ ahwe ɛkɔfa bosom suman no sare ɛne suman ho bosom no ɛde ba fie wɔde ba fie no na wo nana be mampo de na nye ho sa na ye dey na afi de asase abetra se ya de a wo ye nye ho de nya ba kwa nka no ano no ki beja ha ko no kre omo ba ya na tachi firi hwe establishing ni nua ba afi ankoma ne honhom akofa ba awie no na oka kire ne se bosom no ene na hayo no enhia nti okɔ animu akɔbɔ ne sesen wɔ hɔ na bibia ni ani nua ba no ma na so ente sanse ni nua ba no kita abosom na kosi sɛ ɔwo ne ba pani na nafuso adu anwoma ansa na wɔda ne tumi e wɔbosom no nyinaa ɛde ama ne ba no ne ba bɛma no sanse ohun sɛ ade no boro ba so ɛna ni nua bɛma no so nya na adwen so obeso mama no nti nyame yɛ na dom ne ba pani no ɔyɛ bɛma na nafuso adu anwoma ansa na ne ba no pagya kakra ɔda ne tumi e wɔ bosom no ho nyinaa de ma ne ba no wani ba unuma de bi won se enwonwo pa ehu pa obi ye bosom ba de pa so bi be ware no wono a na ka kire be ma so opɛ no ana obi na tisi mu pam ko na nipa ni ko se ne pɛ me pa cha na Techi firi esre obi ene ma ne ware ni nua ba no saa papa na efre na Amadu no ye dagomba ni nipa odi kan ware na afia nkoma like on the ware na on ne wo ne ma ni nyina efre na Amadu no na ne yere ye friend na ameatomfo ameatomfo na yese ofirihia obesi ase o Asante a na odi dwa nti odi dwa besene ko yendi saa abrete se yese yande obesene ko yande ekodi dwa ena o ware Amadu no ho ena yese wanya nipa ode no besene akoni kurum o mo duru TANOBOASE ha ena o mo homeye no ena na Techi firi sere ne se mi wura wadawro ma meni minu ya ma nko anete ha nti nka wutwa makɔ edi etena ye nche ha bi na nka ma wukunu enware minu ya bai na agya minu ya bai do mo eso no so na agya sɛ be ya wo mso benya nipa aka ne ho na papa ne te ase na o ware na afia nkoma
ɛna ɔwo no wo ne mma nyinaa afi yembra afi papa no ehu se ne na Techifiri ese de ne nua no anya ba ɔno so anya ɔfaase ya da ne bibia ahye ne nsa enti TANOBOASE ha sei ɔhema no ɔno ɛyɛ bosom no yere ɔhema ne kɔfa na de ɛna ɔdane tumi no ɛma ne ba na akodi ne bansam enti biribia wudi TANOBOASE hema wo yere ai bosom no yere no wona wo hwɛ ne bibia na duane noa ne fie asiesie nyina yɛ ɔhema wadwuma enti na Techifiri hu se afei de ne wo faase no agina na watima so ade no mama ne nua ba no ɛna ɔne ne nua ma mienu aka eka no ho no bamkɔ ɛna ɔmo gye afia nkoma wɔ TANOBOASE ɛna ɔmo kɔtena akura bi bɛn ha yɛ frɛ hɔ akye ase ɔmo kyekyere akura yɛ frɛ no boankono nti boankono no yɛ TANOBOASE hene na akura ɔkyekyere hɔ wie na ɔsan da ne hɔ ma na ɔfaase fuso aduan nwoma ɛna ofiri hɔ ba atuobɔdɔm na ɔmo bɛtena atuobɔdɔm nso ɔmo ti atuobɔdɔm no ɛna abosom twumpuro no adem sɛ brempɔnta akora so wafa abusua no nti nya adom abusua no ate ne ho afiri no ho ɛna ɔmo atwumpuro san kɔtoa ɔmo akwan bɛs ɛwɔ atuobɔdɔm twumpuro fa ne nua ba na ɔno no kɔɛ no baako na Techifiri no zira asem no sitie me wa ha madwane afiri ha madwane afiri ha akwa ha akɔtena ha kɔɛ adekoro na nti wo dwane no adekoro na bi asen atoa hɔ nso ɛna papa no hwɛ ya establish Techifiri ɔno nso na ase team kakra na ɛna ɔne pani na akaka ne ho no ɔse awura yɛnkɔ yɛnyɛ ɔmo ha afia nkoma ate ya we nso ntana yɛnkɔ yɛnim yɛnkɔ yɛ ahayo ɛna ɔne amoafo aso ɛto aso ekuduru Techiman na ɔmo kɔtena Techiman ɔmo te Techiman na ɛna tamensa nso to a ɔmo ɛwɔ Techiman nti papa no hu sɛ nya ade a obetima adwane gyabre mpɔnta no ne mma ɛna ɔyɛ na adwene sɛ ne metena ha ya ɛna ɔkyekyere Techiman ɛna ɛbɛyɛ Techiman nti na Techifiri ɛna ɔkyekyere Techiman nti Techiman ne nyinaa yɛ nana Techiman Techifiri na ofiri TANOBOASE eduru tuobɔdɔm ɛna waduru Techiman nti TANOBOASE hene ne wɔfa ɛna kyekyere Techiman ɛna Asante hene sande Techiman ɛkyɛ TANOBOASE hene ansa na TANOBOASE hene ma hena meo baabi tena wɔ bra na ofiri German eba hɔ se aba na china na saase nyinaa Asante hene agede ama ne baba fupim na woni baabi tie na TANOBOASE hene se nya hwɛ kɔna kɔtena me wɔ Techifiri na manfo nso hobi na woni menuanom dwomɔfoɔ ɛnhwɛ kuru no mame nti Techiman hene ɛne Techiman kuru nti hene ɔmo hwɛ asase no so ɛma TANOBOASE hene sanse Techiman kuru nti hene no de TANOBOASE hene ne busuani na Techifiri asefo ɔmo ne di kuru nti hene wɔ Techiman ɔhene yɛnhwɛ nneɛma bi sisi a yɛhunu sɛ Tano ne ba panyi wɔ hɔ ne ba ɔtɔso mmienu kɔ tuabɔdɔm ne ba ɔtɔso mmiɛnsa kɔ Techiman boa okay yɛnhwɛ si Techiman nneɛma nyinaa di nneɛma nyinaa obi a nipa ɛka na Techiman sɛ TANOBOASE fo na de hɔ ma ɔmo ɔhene ho yɛnhwɛ adeɛ wei sei wɔn sɛ nneɛma bi wɔ hɔ no ma ɛdanso ɛwɔ Techiman fo ho mekae mmerɛ bi yɛbaa hɔ wɔn bench ne yɛbɛhu kɛseɛ ketewa wom ɛno da nkyɛn Techiman hene tena paka mu duru baabi a na wɔgyina na wɔsi woka ho asɛm yi de akyire mu kakra sɛ nkyire mu kakra wɔ mu a yo Techiman hene chi ne yɛfrɛ no bi da bi akyi Ghana ha nyinaa ɛdamu soro no nko ɛnɛyi na te sɛ ayɛ sɛ kɔtɔkɔ hene fira no toma adeɛ bɛkye na ɔhene bi nso akɔyɛ bi tete no deɛ ne yɛwɔ nneɛma binom a na ɛyɛ unique ɛwɔ nkonnwa binom ho na anka yɛka bi da bi akyi a Techiman hene ɛna wo bi da bi akyi ne bi da bi akyi na ase kyerɛ nyinaa bra na ɔyɛ bɔn hene na wɔnyusu bi da bi akyi saa bɛ na wɔtu nɔma bankyini yɛ akɔtɔkɔ hene no nyinaa yusu bi ya na ɔba Techiman ɛna ɔyɛ bi da bi akyi bi da bi akyi na ase kyerɛ nyinaa ne sɛ wohwɛ hena me akonnwa ne kɛse yo ɛne sɛ de wɔsi tie na nnɛ na saase ahwere no na sɛ be kuro ketewa a ɔno bu na akonnwa ketewa te sɛ dwomɔfoɔ TANOBOASE ne kurontire asase so na ɔno te a ɔmo na bɛyɛ ne fie wura no ma na kyɛ sɛ wiase no ekuro bi so a ekuro bi nso to aso enti ne kyine no hu a kɛseɛ ɛwɔ aseɛ na ketewa esi so abusua so hu na je se ne kese yo no nyinaa no TANOBOASE kuro kitikiti eye pani
ɛkyɛn no abusua so hu sɛ beka to sɛ hia ha ebesua de afei sɛ ɔde bibi ba kwa trim na se kyerɛ nyinaa no bi de bi akyi no benchine kɛseɛ no nyinaa ana ketewa bi sɛ si na pampam ndi kɛseɛ no nyinaa yɛ Techiman hene ne kɛse na hinyo ne kɛse yo ana ketewa ne TANOBOASE ɛma no baabi tenaeɛ no ɛde TANOBOASE ɛne ketewa ne so no na mate yɛnhwɛ ade nti na sɛ ɔfra pakan duru baabi a na wasi odu ahemfo no bi anim a na wasi na wasa akɔ n'anim na wasa aforo ade ntia nsɛ meka kyerɛ wo sɛ ɔkɔ gyaman no ɔba TANOBOASE hene ɛna ɛma no baabi tenaeɛ ɔma no baabi tenaeɛ na ɔsan de n'ahennie ɛne ne buo nyinaa yɛ dɛn ɛma no nti afihyia na sɛ Techiman hene ɛma ne nsamanfoɔ hena me onkonwa bibi di a owie na obodwa na ɔforo na pakan a amamre kwan so yɛsɛ ɔkɔda asase wura no mase sɛ ɔmama no kwan amana ma ne nsamanfoɔ bibi adi wɔ ɔmasase so na ɔmama na kwan ɛma ne tretre na taban mu sɛ deɛ ɔhene ɛyɛ nti ɔfra pakan na ɔyɛ duru tano fie yɛ tamensa fie a about 2 houses away from bosom fie no ɛwɔ sɛ osi fam asekyerɛ nyinaa ne sɛ waduru asase wura anim tano ɛna yɛ asase wura ɛna brempɔn ta akora ne ba ne tamensa nti ɔtene papa na mu nti wontimi ntena pakan mu nkotwam asase wura anim tumi wura anim dabi yɛnyɛ ne saa ɛnkyerɛ bu nti oduru hɔ sɛ osi fam na wanante akɔ tano fie na wakɔ da tano ase sɛ brempɔn ta na ada wuruma wama na asase amana di hene wɔ so amana nya biribi ama ne nsamanfoɔ anya bi adie to wɔda tano ase wie a ɔtra fie no esi Techiman sunwan kwan no mu the other side of the road ɛhɔ ɛna ɔforo na pakan na wasen atoa so ɔde n'ani ahwɛ dwomɔ ɔkɔ kuruntirefoɔ hɔ so ɔkɔda ɔmo ase kurunti no nso te TANOBOASE hina na mu nipa fam brempɔn tano tamensa na te na mu honhom fam ɛna kurunti no nso te TANOBOASE hina na mu nipa fam enti hɔ nso about 2 houses to baabi a kurunti hene te no ɛwɔ so osi fam na wɔnante ɛkɔda dwomɔfoɔ ase sɛ ɔmama no kwan amana ma ne nsamanfo bibi adi wɔ masase so na ɔmama na asase amana yɛ brempɔn wɔ so na wakɔda ɔmo ase owie a we move some steps away from them and sana wase afro na pakan aba na hemfie ohene medase pa na ansa na no mame musa TANOBOASE wonwo afahye bia omudi ana menim se bonofo nyina wa afahye na monso mo wa afahye amudi na mo afahye amudi ana be ne na be na mudi sa afahye no me pa cho medase bebre TANOBOASE nso yenso yedi bayra afahye bonoma amudi bayra afahye na obabia yenso yedi bayra afahye abrempɔn tano ɔno ne da afinu dura ɔde hyefa no efre no 4 mene no awukude ba ni fiada munu fie no na de kyea ɛyɛ 4 mene saa memenda no ene brempɔn ta akora ne da bɔ ne kɛse pa se tano wɔ bona odi fodwo 4 mene ena munukuo ekodura Asante a odi awukude ne akwaside nye no so ne yewo mu no nye no wɔ bona odi fodwo 4 mene ena munukuo okodura Asante a odi ade ɛyɛ awukude ena akwaside nye no eti odi ne bayere 4 mene a afena kwa wie ya wura afefufuro mu bosom ye di kan no fodwo edi kan eno so wo hye apo afahye brempɔn tano ne di kan hye apo afahye ase ansa na ne bata mensa atima apo ɛwɔ Techiman ti Techiman apo no ye ne bata mensa apo se ne papa nya nyɛ wa ha ta mensa ntimi mpo ohene megidi se mu adwe bi se afi mu be sa ne ma we nyina me pa cha nyame ye na doma eno nti the Kingdom of Asante TV ye ne be ye the major media houses mebua pa cha wane ohene ye de enkomo ni nyina ba wie ye efise brenti abusanfo in fact yaba kwayem so mani age even me hu o ha na pese nka so lontwa no ma me na ye niema bebre ohene ye hu se soro ha wo ho wo hwe on ma ohene wo padi wani hwe a jata no mu ni ho me pa cha David sa ohun jata ni ho abo a obetima hu bi wa ha sebo okay sebo no ye brempɔn tano abo na emom onchi nipa onchi nipa ene de ebi nsi da ana onini
onini nso okwaye mu wa ha pa na eno achi primary ne de ende common kra owon de bibi de bani twaso oh ene ya sorry bi pa cho dadofo ase na chi ambushafo ne nhwe ne yenko ene mefa the kingdom of Asante mo platform kakraka iso na edi kan yada yewura krobi Asante kotoko hin otumfo se tu otoso mieni yada na se na madame papa ba afo mi sadwuma otoso mienu TANOBOASE hene ene na bosomfo ene ne mpanimfo ene santeman ne Ghana man nyina yadamase se mama ye kwan ama nei ye de bremponta no ne ho asema betudwa bebre enim ene ne me ne eda edi kan bi gidi se bebre ebete tano ho abakosem tano akonfo bebre ene wasante mama se be bia agya wei omunim ha winim ha wo ya aka achi wade bia aka achi tuminika na bra na behwe ba bia papate na wade bia aka achi no onfa nto yemma na ma wakom no aye kra behwe tete akom na na yegina mu enye nemafo de nkonya yie no eno de enka akom ho eno de enka akom ho nti yenso yadamase bebre nana gofi kakari one ukriu nana edamase bebre yesere wonyankopon wene bremponta no nhira emamo ba bia mokobia omunimachi na yenyim mfradom nkwa adom na the kingdom of Asante TV enyini emeye kese nsense de atie medamase pa ebusia ha ne eden komotwetwe ni nyina besi mesenshira we so mama pamfo nyina omo kame ho nyina mo a mo hwedwumadie nyina nhira wo hene ba de akira me mitisu se ebi ebesom so eye rade pa da foforo so ye de niema foforo so ebebro medin ede kofi kakari aha ene eden komotwetwe ni nyina besi ya dwume so ebro nse hasiye de mudina hasiye nse de na kwa wiye ene nse imamo yakrama ko mo bonu bi ankan je church na pa sebe do mani sazan osun takacho sebe yakom ya ka bi nkunkura na sebe aguma ye na nka ya jai so madawo mo munti ne tim ko kudin ya paye mo bonu bi ankan munyina church na pa akonfo mba mpanfo mba nyina mo nyina nkwaso nana mo sina ye nyina nkwaso mo so enda pa mo yakoti ngum ye ne mfere koto mo nyanya boa mo nyanya so nya sase nana ayi mpanfo nyina nkwaso na boa se hene sebe wadawo mo mpanfo na kan wota no na apagya kuriye nim ma kuriye ko nimu se do pagya nim ma ne mo nyuma ba ma ya bo di se bremponta no osi ade ye wona osi awoye papa bono fo de ka no kon ye peni ye o pene se ye de so ase te ko so amu nyina ma num se bi mu ta kira bosun de se mu dima chinyina na namba se na ko mo de ka na eko oba beduru obo ko du fi asundwie no mo mfre se ohene be yakodu fi o ye se yo de nyame ase na nama bo mo ho ba do makoduru doto ni nyina esika o mo manyanya bi ni mo so da pa ni nyina esika mo mo ye manya bibia ye de be ye bia ka no kon pene se ye de ye mamrofo ma dada ye ma ye ka kire se ya mamre ye ntontwere da ye fritete na namo akom comfortu da ba ye no na komfo ano che bae de oye ne bondi Yesu Kristo bae na Petro ne ayimu nyina bae obisa ne hawo no ne de ne firi mo se Petro de ne firi nyame de a wo so de firi nyama ntimu so nse no nam ta akiri ma dada ye de anim se mo firi na nyame na bobo asase na obo soro na oye bonsam da bonsam ni nipa dua osefo nipa so fidie se mekoto fidie na kwa fidie na krante de ma hu se krante wa wi aburo no bi sa na nipa da se ne so se be wo so bi ha to aboba to akokọ betwa ma bosom wa nkyere maame a obekere unu aba wo kire ho na bonsam na wa ye bonsam nipa osefo nipa na yesefo bonsam ni ba bia wo wiase obi dada se bonsam ha me ka je nsem nkomfa sa so obo ada bonsam ni nipa sefo nipa de ye bia man koso de onye de munyini firi ho monikasa kamali twile ho ya mwa adawo mo munye na mtachi na mwa de ye bia nkoso mwa ye maboni bia nkan bonsam ni ba bia sefo nipa ne onye bia de mo nkura no me nya loto ni o nyine sika ye na ya be woni akura ye na tia bi de si ya be woni ya tia bi de ko ba na man si ya be woni akura